Adauruma. I has a name your Pentecost ni. Ko Pentecost. Pentecost de na say mu ani ya wo meto ye bibia. Nti enumu na da fia da me se me ba bepe ja kakra kɔ no bibia di. Nti beduru ya na che se. Asase we ya so. Sa na ja na nanom so gina ha etwen me. Ti da na so mokra na wo wati kwa ma bepe ja. Nya sanketwa kra. Nya sanketwa. Aja na nanom de fa me wa ha. Afi de yesi ei. Ma yenhwe o na se. Ofabo de ya na yedam na onya sanete atwa nani susie dia na ya akom. Our cherished viewers, I welcome you to Pimanpim TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comments. Abusuya, Mama Kwaba, Pimanpim TV so na ene yabo anamon aba kranka ene boana mfimfim pe ena konfubai edi ni djuma na enche ode afahye chinchirinchi pa hyehyɛ so eniti ena Pimanpim yenso yafato ye ho so se yebebo nananom tete adomankomasem ho dawuru ama adasa enso ahu de abibiman yewo ene soma twedi ampondomankoma edisi ho ema ye nananom yebehre konfuba na ono ankasa edi nidin atodwa akire yetiefo na wakire wakira kwan se ne be ya se obi hwe ya obehu bia yetwetwe nkomo efiri Yo, mi ra mi da wase. Me pa cho ye fra me Nana Adubia. Nana Adubia Cecilia ehsan ka ho. Na Cecilia yi mi wo kranka ne boana entem. Ehwo na Cecilia mi wo a mi di mi dwuma. Ehwo nso ne bia ya nananom de mi abeso Cecilia. Okay. Na nana yenyante yese o shefa. Na fashion no yenso ya fato ye ho so se yebebo dawuru ama adasa ahu de yekoso ewo nananom sum. Ipacho breben ena nananom edi bare na omo shefa kese ewo fidua mu ha ana asonye so ha. Yo, mi ra mi da ase. Nyame ya adom a efia da edi yanimi eye kurufie. Saada no ena ye de ma mpanyimfo bibi adi. Ti obi sa me a eye fia da ye be ya. Na ye de ma kurufie mate se fofie kurufie eni fofie no eya de koro. Me pacho da bi mira ensonsone ewu. Kurufie nko ena fofie so nko. Na nti se obi hwe na obese onti kurufie eni fofie ase a ensonsone be mpa na da kurufie ni fofie mu. Ja wadawroma sa fofie eni kurufie no ensonsone a ewom no eni se fofie ada no eye da em se nananom ahemfonom ni ahemanom didi bayere. Okay. Ena abosom no nso no bi mu so didi wo saa enanum. Ena kurufie no nso so no nso ye da eno so na abosom no bebre edi hyefa. Na emom no eye ase entoantoanom ne abosom asabi ye soa ne yeti abosom a enye ntubosom. Ha sa pepepe. Ena aya omotai ne wo mo di enna no saa kurufie ne fofie ada na bia ne enna ewom. Okay. Na fofie ye bunna ansa na kosi fofie na kurufie no ye na akanfo na kan no aya ye bunna ena ediko wie fofie ne kurufie na na. Mi rampacho ane fofie ada no eba adaduanan saa nso so na kurufie no nso eba adaduanan. Okay. Enti nyame ya adoma wood shefa ewo kurufie eye fiada na mepese mi hu obi bedwen se konfoba wachi akwan de wachi obo odin na se obi hwen a obi bisa se na bosom ben na konfoba edi adwuma ana abosom ahodo ben na konfoba edi ye adwuma wode nnaye si ho se wode shefa ahye nananom som animonyam ana wode apagya na abosom.
Yo, me wura me da ase. Me pa chaw bosom ya sese wode me abetena ha yi. Ye frɛ no asuo dan nyame. Asuo dan nyame. Dan nyame. Aye wo bo no man mu. Dan nyame no yate bi nka wa asanteman mu. Sese yenso yenya bi wo bo no man mu ha. Enti dan nyame na afa me sese ya me de te ha me ye ho adwuma. Nti oye dan nyame konfoba. Konfoba A che se odi dan nyame eye adwuma. Sa pepepe. Na obi ka se dan nyame dia. Ye nyina yinim se akamam ye ka se obi dan obi a. Na se odi ne ho atwe obi ana osom boma no. Nti ono no edi dwuma ebom nti odan no. Oni ho a oni ho. Na nyame so abam. Na che se twedi amponkro ya na ye ka na asem. Na asuo ni din edi dan nyame. Na che se ye nyina ye mfa ho to twedi amponi nyankopon so. Nti mihu se nananom som no enye som a eye sombone because se bosom din di dan nyame dia. Na che se obi a etwere twedi ampon. Na dan nyame waboni din. Ono nkwa na ye bosompon a owo fie ha odi ni di dwuma ana. Me pa cho da bi. Me wo dan nyame de di nkan. Ono na ye asu a odi kan fa me. Na enu achi misan so wo agrada wa ha. Agrada enso ye sunsuma ewo wiem a epai yirew. Yes, ono so na ye dan nyame no brafo. Dan nyame brafo ya agrada. Di sesi a yeti yi so bi di agrada pai obi ebodua obetimi adane wo fie ha. Me pa cho metimi adane wo fie ha. Enti apart from agrada no nananom suman anasa abosoma foforo ewo ha odidi dwuma. Me pa cho ane agrada na chi no misan so wo mosi so wo ho. Mosi de anytime bia yenya hoho anopo awia na dwo tambia on de otimi ba ebe ye adwuma e de mani pa no ko ti mosi wa ha na enu achi ni nsusu no misan wo ba akoso e fra ne turugu secherebure bure yeah adan saboso no ofiri krobe nso e de konkoma fo turugu sechere bure turugu secherebure ono so na adwuma wo ye ne se won de adwuma bebre ye beba ayi abosom ne adwuma omoye but for the meantime no ye mubo abosom ne di na ye hu turugu secherebure ena mosi ni agrada ena pani owom ye dan nyame ena de mbio ne sen wo ipa cho omo ano no dabi mai se mahu se amafo taifru di amu no se di awu na wunni bosom e frɛ di amu no ene de dabi okay di amu no konfo no ono so wo ho na media na dan nyame okay nti wunni suma e frɛ no di amu no ana di awu dabi ene de bi ni ha yo na waka ni sei no bepese mi hu se saa abosom yi a osom wo no omu nyina dabone eye pe ana se obi a wo dabone different me da se me pa cho omu nyina da eye pe mpanifo a me ne wo mo wa ha ne de obi a eni ne da omu nyina da ye baako ene ye ochina ye home a ye home nti we ni ne da se we be ye ochina we be ye adechenye we be ye sei ni nyina ye baako okay ene ese me ka de amese bisa baako wo kramu suman wo fidua mu wadawroma kramo no ebi ba na emom no enya ade ese makotu but ono ani sane ono ankase sane good na eno na mpesi ko me ko adwabo ase ana akoma gurase a metan hu se komfodu bia eya na kremu aba bi okura na okura tas bia ne Quran na ya Quran ni ade odi dwuma na mihu a na eye mo wan se enti kremu ofie a odi dwuma apart from kremu a wuntu ye nenso ono asane ba wo so no wo bosoma hodo a omo ba wo so te se bia tiam frama ne bosoma hodo a omo atimi ba wo so abra wonko tu ye anase asa ahode no emma wo so but omutimi fumu ba wo so me pa cho ani miura omutimi basa ombe ye adwuma ebi wo ho a omo ba omo din obi ya ebi ba oboni din so ewo ma bon se na wasan ekọ
ene na ka me wo ebi so ba omoni din bi so ba oye omodi ti se mum sa ye mum wo ho ena me san so wo foro foro ene so ba aja abrewa na aja mi hwiri fa so kakra but enye suman na a enye suman a wa mabọ kokuru ana wa akọje ede abafie dabi meka se e me fa se ya chede oduma nkoma achede a sa chese omani sane wo sa pepepe abiri bi a ope sa je ne de nya de se makokuru afiri baabi makọje na odi ye na mdi adwuma ye adwuma na eno no kire se obi wo haw efa saa abosoma a memfa se omutimi sane wo no ewo so na odi ba fidie ma obetime twitwa agena na nanu madawroma mi wura nanu madawroma hawa wo de beba no omo betimi aginam na omo twitwa age no pia wa kire se uye panyini efise asem fu a mebisa wo no wodi animunyam ma nananom na etwedi ampo ama yate ase se enya wo konfo no na wo yi di dwuma no nemo eye suman no na ye nyina ye twere no anase ye dan no a ye de nsem no egu nanim a obeye hu adwuma eye obi anko be se o meye ene asofo bi kuro tim kese bra mejew majew a che se onfa animunyam matumi bi a na atwedi ampo nti waka ne saa no ye ma opia na ye beko yenim afi o shefa atifo hwe omo pese mu hu dapotin a wo de shefa na date nti obi hwe wa kire o kire kwan na che sa fashe ni dura wo de do abebodom ama che se bibia ye kama nso ewo ho yo ira me da ase nyame ya doma afashe no eye efie da ebei a ye kurufie eno ye wosome nkono no 27th September 27 September 27 eni nti se September obese oba afashe na ni ye be bia shefa wobetimi edi weni akire kranka na watwem kakra yes okobo anana yeah just 1 kilometer me ba na sikwa ho a tuduru wa na chese signpost ewo kwan no ho a chese just 1 kilometer away from Kranka main street no a chese ubo wanim kakra bia bo se ne signpost wo so ufi na eba so a ubetwem ewo boana na watwem ewo asukese kwaye pon no mu nti ufi kwaye pon no mu a ubebo bipo kakra bi na chese sane ya na chese osia afra ba nana ho afra bo eye nana konfo adubia eye danyame konfo ba enchen na se ye ba nana ho abehye fade a ye bebisa nana nsemfua ba ko mienu miensa ni yehu dwumadie a suma ya obobo so no wafa ne mako na wakyekire suma bia ni dwumadie a wodi ewo asonye so ha nana etiefo ehwe yehu suma no dwumadie a wodi but answer na obehye ase no ye shefa mehu se aya na aberewa bi esane suma bi ba na wasipuma na okona ne ho ewoso kakra na okoba aya na oma afahye eye nika eye fe kire titi amamre ne amane na sa suma no minim se din abobo ye na ka ho bi bibra wadawroma ono kra na ye panyini nti ono na ye fe ne se ono kra na ye panyini pa ono ye fe ne danyame enti se uhu se suma sane na aberewa na wabo fitaa na okura ne poma no de na bu asina no a chese otwe bua chese danyame ye nyina ye dan no na chese ye hura sa pepepe bosompani na ne danyame no ogoro no ankasa owoso adoto aberewa na pemu na ankasa pemu wana chese waji asifoma bosom dresses ya oyi achia kakra kan bore bo ade na otim ho dada di se ohu se bosom bi address se oya brewa ahu se oya ba panyini pa a tete bore bo ade na otim ho eni nti na ese ye kubisa abrewa nti se mpemfo kase kubisa abrewa de a na ise asem no eto atwa na ise ye hu ne poma sibire eni nti eye abrewa owo fie no na yene yehu se ono na ye fe no dan nyame eda nananom ase so mo so ama yakwanya na ene omo twetwe nkomo ewo pemampem eye nananom amamre fie Ghana hade ope kasafoni a ebo dawuru fa nananom tete dumankoma asem ho de a na wodi wafidie ato ha na nana waka ne sei minim se akomagro de anase ye hyefa akomfo bebre ebeba na ye kan so agora hodo so mo se omo no mapa nti akomagro ben ana chemadifo ben ena satifo hwe a omo hwe animu se eda fiada
omode do ebobodom ama ye na omaso ate yura me da wano ase nyame ya adom a agrofo na won beba no omo firi amiokrom eye di awisie akyeremafo na eba di agura be ginam fiti anopa kosi anwumre dane de the whole day nso to nso anto ye ginam ye nya kasa ye di ni de ye di ana de nyame so 7 o enam se o ye nsuo nti ye hyefa na nsuo angu fam kura na se ya nya kura na nke ye pesibrew den on de e wo se nsuo e ka asase wo se nsuo timi esi asase so na edi adanse se sa den nyame pedi ambon ankasa aberwa wa pie owo so adoto opusu nyaka sane abasase so enti amiokromfo na ombeba na omo abegoro kama omo so de omo agoro de ya from city boys na nananum adomanko asem nananum asum a aya na omo boa bebre omo tu omo ho si ho esom ayi omo yam eboa ma nananum tete domanko asem no ejina nti amiokromfo yenso ye hwe mokwan na yenso ye de do ebeba bebodom se nyame adoma edafiada na nanka ye hye komotwetwe bi so na bi breaking ni kakra nanka mepese ye hu se abosom no omudwumadie nanso yenya bo amiokromfo so de na mo abobo akonfo a na abosom mienu miensa nan bi a yato nsa afi omo se eda fiada omo eba agro bi yo miwura me da ase enam afahye de 7 yese ba akonfo nkire danfo ye hwe ye wura nom kwan ena nya se sabi da nyame afa me no nso no minkwa na ewo se metena ha se me ye no ho adwuma nti matoto me nsa afre mpanifo a ombaba abeboa me ne yata machi ama dwumadie ne aye nkoso nti mato nsa afre mikrom tanobo ase eye ta akora fie brempon ta akora fie ho na me kwa akomtete nti mato ani wa bino ta akora de se obaga na ha nyina tano nyampon onde tano de nya sanketwa ka Ghana nyame asante hemfu die ha babia tano nyame pon kese pa e wo Ghana no nti mato nsa afre e wo tanobo ase ya o kotichima o fiala o kotua bodom sa pepepe na ta akora wo eho ena den nyame konfoba eje akomtete na chese original original akomu dosopuo manko fake warehouse ena okoje akomtete nti e ka duro di a na chese aja no ma bene ye bene ye sunsun sana bene ebie mu hunamani na enti se mato nsa afra mi wura ta akora de hye kronkron se omu nyina fa omu ni munya mepie ha ena mafre nana sansama hene nana nso sebre no so a odnani munya ba bepiem ena masan ato nsa afra mi ankasa me master a woje me ohwe me boa ma me bibia ye nkoso eno so nana wiafe ono so wo fori krom ono so wokom duriye na ne boso ba akose fe ni akusika nti me master nso beba ena masan so ato nsa afre ami bono man so bosum kese ye owo ho nana kofa se omo so mra na omo meta machi nana kofa no so na ye sika tano bosomfo sa pepepe ono so na ono so aso na san hwe ha ena masan so ato nsa afre eye di awisie akonfo ena masan so afre atutuatu konfo kirechinje konfo ono so beba ena ayi ena mekọ ampoma jambibi eho so ayi kirechinje waka atutuatu de ba ko bi so hye ho aya wotai ekoho ekosom me pa cho nyame be kire eye chinaman akwati afiri kurom nokore because unu wo nuru original for no ena one omobo nti o to nsafre so minim se yeden a ombeba omudi omani munyam beba ena ta no bo ase ankobia hene ono so beba be eta dwumadie nachi ena mato nsa so afre nana man so hima bono man so hima ono so beba ena bo anan so mafre mi ankasa menua be ma nana kwabena eye kremo nana kremo busumfo baafo amisarokofo bo na kremo busumfo ya ena mato nsa afre ntwa busumfo na kranka so ena nipa huna mane nso beba bo ana mi fi ho pe na se masimi krom kranka na chese pesi panini dware wi na nso asa ti mi nya manya du kranka de na chese kranka fia ba panyini busum panyina ono so oba Ghana no so tabra ba
yes abosom nyina abosom nyina no bi yeah abosom ni nipa de sani nyina omo maame ene ye krankafia se krankafia de wo shefa na onto safre na se wa bompa ye no wan firi twi de oh ja na masan so ato men safre nana kunebusomfo se breso a omo meta akire madwuma de no enye nkoso na nana kunebusomfo nso ayi bafi kono na nana nsago Mike bafi kunebusomfo no na wono so beba komfodu beba miye konfo na diamono konfo ba Florence konfo Florence so na che say aha be ye say pinso aha na bo say wiem be dane agutu aha be ye manya say afa say we won unia wa ma ayo ho bone because abosom ne akonfo a yaton safre omo no enye enimafo akonfo ne nada ne ntrekese abosomfo ne akonfo eya akonfo kuku dama che say ye kasa som mudumankoma som a odi tim ho na no som dia na se o ba eye bonuma mu ha anase akan man mu ha dia eni nyampon ahodo amowo ha ye som omo na ye dan omo no mpanfo mu wo mu na wato nsafro eni nti wo tifie eye den eda fiada se wada agye na masan so ato nsafre takwabena bosomfo ono so wo kukurokrom nkyira kukuru na chese niema ekoso na minim se yedan a efri ha enkoka tanko do ya ya sisi babia eko nyina minim se abosom fo ahodo amwo nkwaza man babia yenim ko ade sa mawura waya de na nanu som de sei na yeye no eti se ye kwa asempatre na ese obi su di do ebobodo mu ese eye nkuja na komba kofo enkom enti na nananom asese amanfo ana akonfo ahodo se omomfa do emebodo mu yeguso yenkomo twetwe no efa etoso no anase efa etwato no yebeba adwumadi potin a eye konfoba eye dwumadi potin a konfoba edi ewo ha na yakwa bosom baako nti ebe sha ase afi bosompani a owo fie bosompani de eja abde watia on de menka ne se on de wote ho na ne mana aba timse se de nkola no na esom se de on de waye ba pani a wote fie akire ti onu na che se oye memba nse netabu na ekata fie no so sa pepe na owo na som sa che se ahonhom ahodo ni tumi ahodo nyina ba ne na ase na se omote nti ono de meka se on de oye botantim a wotim ho otutu fie sa mekwa akomu a eduru baabi na niema nkoyi a na ho etena obeba bisane fie nso asem bi ba na yehunu ne pumasibira ene so obisane onso osane na wa cheche na kwan na che se hwa onsane basabasa dabi panyini die yese panyini dware wi anso asa nti ese otena se na ototo niema na enkora ekosoma nti suma hodo a omo ewo fie no ye de danyame esi ho a omo a maka omo som na omo ya amamade no ye nsanse emfi baako so adawroma agrada na midi kankan ne de sebe agrada ne de oni de wonsi se enko emmatire so se mede ne gina dwom na wode mi ye adwuma akom na ono de ne de ane se mpaye bia ne wo hia bia na kyese wafansa pito na wakasa e de akire no na ye frɛ agrada no nso bo obi dua na se nipa na enim se ha yetu agrada dua e wo se nipa no ba na eno so yetimi etu dua no ema no eno so behia pito na ono so na boa ye kraman na ye de beta akire sani awo kan dia na kyese abosum bia ne dia omudi sa pepe de eya mamre ema om sa okay na sesia ogina adwom a ahoho nipa dom eba ye omadwuma ema omo no so ne ye mosi ena kyese ono tutu akwan yeye senkyerenya ahodo ye bibia toto niema pepe isori sesia na me fansa ka kire aja mosi na de wo yire kapre ni ho wada woroma kwanya mefa so amedidi wa aboa me a
firindensi china de na akyese na won adwuma waye na nwanwa adwuma enti na kyese wo hia mo bi usika sem enkoyi wadwuma sem enkoyi obi eje wadi papa bi afi unsem wasase sem anase obi ebu kwasea e wo ajami kwa bi man so a kasa mre fabra wo de bra wo de ba nananom adaworoma ye beye ama na ye adwuma na se obi so atu obi aduro obi eyare da ho a sa adwuma no so mosi eye sa adwuma no adaworoma mosi ye na ibedi kan aye nhwehwemu ahunu kwankoro nam so a yade no baaye ansa na ye ama na duro nti sa time no mosi ene bebetri so abekire say kwan sei ena asem ni fa so siye hawa edi bani nti mofa binkum ni fa na moye we a ebema sa hawo na fi sa pepepe okay na che se oti wona se waware sem sei obi ebu kwasea na obi efa kwambone so na se dia na na ekan die eno ngire se se wo so kodi obi bone a na waba mosi se boame nananom ene die wo bakro obehunu nananom enye bone wa ha afeso yenye sika duro inde yenye double money ana yenyi loto number so ha na se wo pe sika duro ana wo pe loto number enye asoya yenyi loto number ha enye asoya ha de ye de nokre ene som nananom sa pepepe wo bakro na for girls ya ana for boys ya ye hwem ansa bikura nipa no wompel okotwi ni bi adi ne okotwi adi kwa twideke ana bikura wompel na se wo kwajeje no aha no wo kwan bi so abra obenya bi so ama waso onipa ya so ni na ebia ne daache kura enyewo sa pepepe sa de mu ano die no de oba na aka se nana ba bi abu me kwase ade nden ya mo si hwe na ohwehwe mu ahu sa ampa nipa no wahwe ne school ana wahwe na adwuma wo kan se wo ne be ware waje atum na nuru ba bi no abu kwase ade a ene de nana no wo ho kwan se wo mutimi san eda nipa na adwen de mawo na se wo hia no krope bi na wo ye ofe na geri die peje se na udi mirika ba dabi wo timi se abaya we die minyana die ma dabi se wono no ekobwa adwama ne keke owia eduru ba bi e wetwa ni ja sa ne ma no de ba nana no eno sa abre no kra no na se akwese ba no te ne ho a enti ade no so nkoyi e bia kwa wasan ne na akwanyem mo so nam de wo wa ba yenti ya waka timunti no ade ne nye kra na nipa ne te ho na odi atiti bi odi ne fa haw bi mu se o ye ba na se be ma bi di wakosa haw no o ye be ma na ba bi di wakosa haw ma o de ba nananom ebetwem ama sa pepepe so bi kra di wakoye for guests ana obi di wafa kwan bi so aware suma na niema bi a emfiri wo kra pemu na edi unya na otwa wo ho a entwa o de ba ye besen atiem ya da na chide na bibia ya kama obedi wo ho na so watimi ade wo ho na ye kan de na che se wo kra mpo waye mfunsuo bi akodi mujafre bi a etete wa braba bra wo bedura na mosi ye frɛ mosi no obasesi a obekire na kande na yaye bibia afi ho na afi nso no bosom ba ko a ye frɛ no turugu sekirebure turugu sekirebure no so ye bosom a 7 odin pa wono so wonpen kwase asem wo be ya ade ni wie na wo be wo koduru na se ade ne ente saa e wo se wo san ja ade num na ono no osi ne kira kwan wan me pacho eni de ofiri konkoma ye ka konkoma de a gro bebiri ne wo ho anti na akire in general terms na che se suma no efiri konkoma emam ti konkoma ni bia atemenka ana se mi ka sei o hwe ye TV so a mabo sa turugu sekirebure onim se bosompon oye bosompon a bosom kese a e wo konkoma man e wo ye ko papa nti o se obi be ya ade na se ohwehwem na se enam ne kwan so a otimi jam enu achi no so no wa wo yale sunsumu yale wa wo problem me fa ne se obi ji wasase court asem police case ana nuoma bi a enkoye se MP directors ministers ana se panyini bi na wo pe na bi nam kontompo ana yi bi so na sa odeba na o sankan wiemu ma wa turugu de odebra na eye ne ayi kura on the fine case unya debra ne dia che se sekirebure
ni di so ye ne me die pa wa wie kura sa di we me mente bi da mente bi da wono so ya agrada turugu se chire so ya agrada wono so ya agrada na yesen ke ba ka ma mu a ye fra agrada mo so di am de fra sa pepepe turugu se chire bule na chese nyame etumi eso papa sa pepepe na ono wa che ni nyuma abosom no bia ka ye mo so ana wadawroma isi ya de ya wie okay na abosom a omo ade omo pe eba ha no aya ebinum so etimi be ye dwumadi bi e de boa nananom so mana nokure ebi mu ba ebe ye dwumadi de boa nananom so se de wo kan ya ebi kura na bibi besi na se konfo no menam ba bi a bosom no timi esane na wa kire akwan se bi afa ha nkwa ha ana yese fa we to ha etimi si na bebre no na eba kwa yenya mo wo matenase ana yenya nkuri wo mo se ye ne wo mo eso opa amamere kwan so no obeye nhihye afre nananom ayomu ginaye ewo fia ha se na be ya usane a na wonim se na hyenso dia na ginaye ewo ha na gina wo so ba de betena frem so sa pepepe ati ase nipa de anasuma de ukofie gba ese etu akonwa ansa na wo de ho ayo tena be eno ane te sa wale ye kwei se sa o wo hunu ba na wo pebe ya se ji se okofie kwa ya amamere ade ma abusua na afi ye so ya je watena ye sa pepepe na wo ba na wo kwa dia se ye hu ba bi a wo betena sa je na jade me so me woka no nana no ya de mmera waje na one ye etwetwe nkomo na wo chechire niema ani so na abosom de adwuma no wakam ye hu se in fact omo ho enwanwa pa na omo ye otie na nkanduro ampa na nyuma wudi Ghana man ehwew omo bobotwi aba na omo abeboa wo eda fiada na enu achi no minim se Ghana fo omo hwe no obi owo ha obi ha no ode beba abedan nyame ewo ha because aha ena danyame eye bosom kese no esi ana ewo na ye kan ye be pese ye no betwetwe enkomo weedie eye wankasa wo ho nkomo kakra akom titim wo experience ana say breben ena wo sha akom titi ase na kwan ben so na abosom no fa so a omubi sane wo yo ebra ye wabisa me asamba because nye nsem nyina na nka ye de tudwa sa na nye nipa nyina nso ne beba bisa wano asem a betima kire wo ho akwan ba we dey bibi kakra bi se na be ya obi a hwe obo nso wadawroma ti me so me nka ne bebre sa na bosom no fa me 2016 na me wo asasi yi so ha ya asasi ya yeti su ya ye ne wo twetwe nkomo sa pepepe na me ni ja wo fie na me se me fa se kan ma betwe jabi na aja mako timi beduru ya da fiada na dan na efiada sa very day na bosom e fa me di me ma me no kra se wo ma ye hwe o bi kra na ya dam na ye yale adawroma ahia na me ye Pentecost ni ko Pentecost de na se mu ane ye wo meto ye bibia nti enumu na da fiada me se me ba bepe ja kakra ko no bibia di nti beduru ya na che se asasi we ya so sa na ja na nanom so gina ha etwen me ti dana na so kokra na ewo wati kwa ma be page nya sanketwa kra nya sanketwa aja na nanu de fa me wa ha afi de yesi ma yenhwe o na se ofabo de na ya dam na onya sanete atwa na suise dia na ya akom dan so na papa atwa be wo no ansa ha omoji omhu achiye sa pepepe dinia ya ne se na na sanete na ode afa na ni so miensa ba se ya ye de ya akom na didi ma ti eduru ba bi na aduru se ni se ye de me company fie na ye nanti mu ewure mu akohwe se ya komtrodo a twedi ampon dia domo sa ti ewure mu ani ehunu se ya komtrodo enye nkontompo ne na mraba bi enye dam na edi mi kopie bremponta akora fie eye tano bo ase na ye jeme ti mi koduru ya afa ye si nana sa wonam kwanso banti ye pagya abosoma wan mai wo se ni ba bi ba so ye hu ne ba kro ye hwe ye manim di ansa na yesi ma bosom no so a bosom ne sane sa na ye de nyame yire na nam kwan ba aye je me
ye bibia because minim seta no boase de enye konfo bia na ye tete no ho dabi ena enye konfo nkra na se azafo bia ntimi nkọ ho akom tete age se wo yakom tenene ana akom ye tudo hu se no kore se nsuo we ana bosom we na afa na ya giwatum e wo ho aja yes metena ho aso be ye afi ba ko a ye di mi ba fie ye no ma nyina wi ye di mi e ba fie a ye bebo me atenase asese mete ha misomi ye madwuma de som mi wuranom yo nananom ye maomo apia ye maomo muni ha se nanka wo wonam a che se udi udwuma e wakwane asa nyina so enso sa na mo ben wo sen atare a ehyewo a che se ekom e na che se ubekum kom a wo pagya akokum kom na nananom esane e wotumi mu abeda omo ho adi yeda nananom ase se omo de sa adoma kyede wi ani nhira wi ehira wo yede yenkom twetwe no ebesi a da foforo ye be tua ben nana ene no afahye no kora mo wa ha afahye ne ye wa ha na ye ne nana be twetwe nkomo bebre twede ampon basahye ade bese yadom onhyira wo na oma dia wo ye bia empagya na enye kese yeda wase pi bismillah wase